ade a mepɛ sɛ meyɛ no gye sɛ mewu ansa na mate aseɛ saa adaka na mekɔtena mu no nneɛma a meyɛyɛ mede biribi hyɛ me hwenem mede nneɛma bobɔ m'anim meyɛ biribiara te sɛ obi a wawuo ɛno nti medwira me ho ama obi ahunu sɛ naawɔtwe da no yɛdi naawɔtwe nie ɛbaa koraa memfaa bi saa bosom wei nyinaa memfo ɔbaa ɛdin amanfoɔ taade ni mepa yɛ Dada Santo ɔbɔ asiki enipa bɔne ni bi wɔ hɔ nom a ɔno deɛ ne deɛ are sɛ papa wei nka obɛnya ana nka ɔwu afiri wiase saa nipa no ma ne nkyɛre wiase na mewu a wahunu sɛ nam so wɔ mfa so obi ntɔ nsa ɛnhyia na busuafoɔ bɛte me deɛ mehyira wɔn mu nyinaa kosɛ obi bia a ɔka me ho asɛmbɔde biara no deɛ wɔn deɛ ɔkeka me ho nsɛm anaasɛ obi a mekasa a ɛyɛ ne yɛ nti wɔsi mu nkɔyɛ ne sɛ na wɔpiepie obi sɛ fa ne kɔ a kɔyɛ ne sɛ nananom ɛno deɛ mogyaa no ma ɛneɛ ne mo ayɛ mfomsoɔ koraa monku no ma me monku no ɛnɛ ɛyɛ birthday no ne naawɔtwe da birthday no ne naawɔtwe da nkurɔfoɔ aka nsɛm wɔn a yɛdi matam wɔn a wɔn bɔ maba so wɔn a yɛsugu mi so ɛnɛ mmahu sɛ naawɔtwe da ne yɛdiɛ no nti sɛ bɔne biara wɔ mu a mbɔhunu bɔne nim so a mbɔhunu sɛdeɛ mafa ne sɛ ai papa yi wɔyɛ wei no mepɛ sɛ mekyerɛ mu sɛ nyɛ saa dɛteɛ ha ɛnɛ ɛyɛ dwada ɛnɛ na ɔtweɛ ɛna mekɔtena adaka mu na me deɛ mamfa ne sɛ mawu ɛso Ghanafoɔ bebree fa ne sɛ mawu ewiasefoɔ bebree fa ne sɛ mawu menwui nti yɛdi naawɔtwe da no sɛ yɛ adeɛ a mewui yɛ adeɛ anka naawɔtwe da no nka yɛdi naawɔtwe da ɛnɛ ɛyɛ dwada naawɔtwe ne nɛ ɛna mekɔtena adaka mu nkurɔfoɔ aka nsɛm bebree ebi si mawu ebi si papa yi wɔbɔ dama na papa yi ɛdeɛ na ɛyɛ no ebi si obi wɔ ha wɔ nyina na nneɛma bi ɛna ɔpɛ so yɛ dabi adeɛ a mepɛ sɛ meyɛ no gye sɛ mewu ansa na mate aseɛ because deɛ mɛka biara no nyɛ adeɛ a mofa nkurɔfoɔ a yɛdi matam ne nyinaa mete yɛ sɛ mete ebi si no wɔni mmaa na wɔni yere na mewɔ yere wɔ mma sɛdeɛ wɔwɔ yere wɔ mma no mewɔ abusua meyɛ abusua panyini a obi si me naa so menyɛ kwahwe akwaa wɔ m'abusua mu mesaa yɛ de si kronkron a ɛsɛ medi akonnwa mpo adagye a menni enti na akonnwa no obi di wokɔ ɔfe so a mehamea ti akonnwa so pramprɛ kɔpɛ nti medi a ɛde wɔ me yɛfrɛ me kwabra na ofori agye man ɛnyɛ adeɛ a menyɛ de hyɛ meyɛ de hyɛ kronkron menim nea meyɛ biara sɛ yɛ adeɛ a mefom amanneɛ ne amammerɛ bi a ka yɛbɛfrɛ me wɔ ahemfie madwuma a meyɛ no ɛno ho adwuma ɛna meyɛ saa adaka na mekɔtena mu no nneɛma a meyɛyɛ mede biribi hyɛ me hwenem mede nneɛma bobɔ m'anim meyɛ biribiara te sɛ obi a wawuo ɛno nti medwira me ho ama obi ahunu sɛ naawɔtwe da no yɛdi naawɔtwe da no yɛdi March wei nyinaa ɛyɛ me da yɛwɔ me ansa na yɛbɛwo Ghana nti ɛnɛ megu nsa ma obi ahunu sɛ medi me naawɔtwe da nnɛ mefiri ano ma mekɔ enjoy ɛna no manya kɔ enjoy ɛnɛ deɛ anwummere ma enjoy naawɔtwe nie ɛbaa koraa memfaa bi saa bosom wei nyinaa memfo ɔbaa memamu anta hɔ me ho dwo otwa di ampa ɔkɔ abe yɛkyerɛ wo nsɛm wɔ nananom mo nsanie ha assurance parliamentfoɔ nsɛm wo
aguna nsa ariko nsa ekona nsa bretuo nsa aduanafo nsa nananom samanfo a mufiri asuna abusuam mufiri denkyira na mubepie adanse amuba ofenso ansa no mufiri adanse aba no mubepie wa antoa mufiri antoa ko duma na afo mufiri duma na afo ba de na ase asuo nu agya ena mutra ya munya ba bi tena na sɛdeɛ moakonkodin afiri nana kwawe brɛ no so no saa brɛ ni nyinaa na fensoman afei ne yabeduru honom ebi ka old town honom no otra pɛ mesumi krom ne wɔ mehame nana masofo a mufiri mehame nsan wo nsa fensoyine on kwanie nananom yɛda mi bu mo anim tie o minim amamre na minim amane kwan so ade a mekoye ye no nkrofo nte ase ye bom busua sɛ busua bɔne bi nam timu da bi nananom muni sɛ me yɛde hye dada ene ɛyɛ na ɔtwe da ɛnu nti na mpɛtu obi ate wiase nyinaa nte no mu hunu sɛ me kwabena ofori agyeman wuyi na ne firi mu enye yi kwabena na ofori agyeman saa na me de edi amanfo tade ni mipa dada santo oboy siki boys saa di ni nyinaa mia na me de toto me ho so nananom mo maje nsan mu o ye peska mum ye nya bi bloggers a wo mu di achi a wo mu ni ye adwuma no bibia wo mbesom bia nananom mo ma ni ye ma wo mo ntinta fidi a aba foforo bia no a me wo mo de mbeto so no menye sika ema wo mo se TV ana me ye adwuma wo so ana se TV so no makwa akotea radio so no mbefrɛ makasa me kasa enye gya enye mframa enko ba bia wiasa fada nyina na sika mrem na ganafo enye bini ye kan se dia ye nya binu mu firi dabi ye de Ghana mai ehya won sa wo Ghana president John Dramani Kwame Mahama won kwaso wonu wapamfo nyina mo nkwaso muna mudidi me ebidie Sami Jamfi won kwaso Broja Jamfi won kwaso muna mudidi me ebidie nipa bia wo hia me a wotimi emam bibidi nipa bia wotimi mam sika awon tinta fidie no so nipa bia ohun se papa we na ni gire ho no mam sika de nana bibia won besom bia no asonafo nana no besremo momma omo enyina yiye momma omo jima ensei wo madwuma nkoye obi yisika ma me amigina ya nipa bi obi yisika ma bia no enye moho thousands enye se o yisika ma me na akiri wanu no nananom enipa boni ni bi o hodo ma on de de ale se papa we nko obenya adan ko ogu afiri wiase se nipa no mane nkyeri wiase na me wu a wo hunu se nam so wo mfa so se nipa no ma no we bia se wu yina firi wiase sesi ama wo hunu se bia ade a wokokan no enam nu nti na wa firi wiase da bi nananom media me see yesi obi ntonsa enhia na busuefo but media me hira wo mu nyina akose obi bia okam ho asembodi bia no me hira no kose obi ho no ma otame kwa me aminim ze otame esoso nyaade a ehia me wa otame na msumi gusu frezi mi frezi gusu o enti mo amutame nyina mo nkwaso nyame ma mo trase na mo hume ma wieye sebe ye fe se nye fe o mu hu ma wieye nananom ade a me ye de ama me nipadua a me koda adaka no nananom ma ahuru me ho e ofie ma ye bibia ofie we de e ya bontenso de a me pese o mani hunu se
enye bon me nkwa busum bia so me nsum bosum bi obeka chen se ono si onime se me maba no so no saa bosum kro no onti wiase misua me kase mankwa aduro so da na me boa me chinchin aduro so na ni nyina mfa so ama so enu nti me fa aduro nya hwe mediem nim no oni obaade sese ya mamre de yetimi ye o se fa kaza de ma no enu nti enam gina ha na me kire se me ye nyame ba na nsusu enam se de kaza de ma no nti nananom asonafo mahamfo munsanie nipa bɔnefo a ɔno deɛ ɔpɛsɛ nko benya akaka akora bia na ɔde abɔ me anase obi a mi himi ye bibia menye ye ani ade obia bibia me ye bia obi adi n'ani besi hu bia no wɔde ne huhu fin bia bɛfa hu bia saa nkrofo ni nyina wɔn de migya wɔn ma wo asu abena migya wɔn ma wo ɔfin so abena migya wɔn ma wo abankro migya wɔn ma wo nananom me nya Ghana say gold ni etu no ha eboaye nana gold no baby obi abewura se okotu gold bia no nana beska mpiepi ho sika no mpiepi ho saa nana oyi ya etu a yenya bi ye mani enko kase maye ni yentimi hwe o ma we wa bra yenko bobese bia nana no mesremu baby a mu wo bia yesu fremu a moje me pese Ghana koso se wo man we ebe che ndisi fo nsam yi obia hu se o man no se ekoyie papa na nsusu obi wo hono ma de ni tamfo ye no ana obi esua wasa na tamfo wasa no o chia no wo mo anim se ekoyie ndisi ekoyie nti wo mu twa wo mu ATS wo mu wi a wo mu na mi se me nkokora amfa no mu break 8 na nanka MPP for break no breaking the 8 no me de me nko atwa so me see se wo mu be break 8 ama ma wu afiri wi ase kora me pe nananom minim se de makan mu bagye nti ne mo nipa boni ni won pa mimiye no so de won de okeka ma won sem anase obi a me kasa ye ne yenti wasi mun ko ye ni sei no opiepie obi se fa ne kwa ko ye ni sei nananom anu de mu ja no ene ne mo ayamfum so okra mun kunu mame mun kunu me ewi duweni ejira no mai bia ofi nti ese me ye abonte so de nu hu se be gri ni na otwete tiase je ne se na se no we party bia na se woni na won ko na obusu oh samuri mu wo nchenti no ani se kakra ga kamu tiase ti fidal mo ye ko profu tiase asa akwaje di wanwe akwaje di le wanwe bi ni ase e dia wanwe nye di obi amu boys wasi da obi wu na mo hu ni yi na mo benya obi amotwe camera si mi so na wa ye musei a why industry why pan e be yes ade obi ani no nko akeke nti nyame ma ni eno na ma industry for the years nko wo bet omo de omo fi se me hawo na me kwa na so benye obi bio amena yes ade ni bia ama ya kai industry ko elo mu obedi ni ba bebre bayo industry before wo no we ndre so me yankwa omo actors papa abawiase santu kra no ya kra santu onu de omo ya kra actors papa e freka ka kuru omo na omo ya te omo ye mema no omo dress ma akacha ni akacha no omo na so omo kra omo ho ansa na we nye okala ye we dabi ka kuru yi apache ni apacha yi kenya me akacha ni kenya me omo station master no omo dress we see upon say boy obi a wache wo we mu pa wo ye oboye anu e wo ba wo dress wo ba so we ko wa my bi dey friend akompi na me gitabo ofia
Who Rachel? Unto that. A Pesukubi. Ona ubo guitar no ya kan ko. Enye easy o masa TD Kwekus. Amanus. Chese se wo koma PK yamo. Isaya mo si won na die je ku ba ya won na die na na pedu. Ni na bo di ba. Chese ni patomo a o ma ba industry wo ma me beto wo mo no. Se me dwiri ho a na o mu nyina no. Majority of them woman is die. Woman yes papa bi a chese ska obinya no ye de ode hwe na busua kakra omu di fifiri mu ya papa bi ne e friend kwabra okan be makasi fe no dress oba papa ba ko mills ti say atamis di nice man takradi na no free CK ma kwa de me ne ye adwuma ansana e ba we no so omo amububo omudin City Boys Kwabranfo eba Kufisame abrichi ba Kufisame Dr. Pabubu no Kwabranfo master Kwabua himself ono so no kejesi a ono kejesi wo omo no be strong wo alaji kifrim pon two chenche bi adi mu no na nanampedu ono so kejesi wo we ono eba we keje we ho friends say PK yamo ho na we kejesi no frimpon no pa ho Akwaboa ho na opiki so ho Kofisame so free kejesi ho chese wo hwetetifo no a omo do oso obu onu a wate omudin no omo de omo ka ho asem me de me beto omo nipa me bo omudin obie ni wa ma hu no life ye camp Ghana best actor no Ghana me beto no ohodoma e friend James or your best actor the whole Ghana no be anywhere out no if you want to answer na mind bi or so your friend no kojo stamp no so aba sa James no obo kakaku obo we no obo group no na that to we say okokunedu ofri kunedu na omo ti baby smart cancer na ejaku no ti baby na friend sunsu election for kotono no mo ye bibi na oni leader no call tema omo ba suhum side ho na kabiso smart de kan ko bo kanu na wan kasa biu James ono na so pi na so jira on platform ho no ma oni nyum to oni bibi aye ne line na sento sua ya na sento so sento the way latest wo bet mo fi sento no na tete oda bi tete wo fo no na me bo mu din James no we say ha be kana sem we no e kojo stamp no ona o create ai bi a friend me mama mutiti bi ono na o create say no o ya wo gina ono ma bo say enti ebinum abakọ so enti nkura we no ma me no mo ye adwuma no o mu nim say ebia me free baby na ba because sabre na me kan ni na no na me so be blante say wo mo a because na me go be me ba adwuma no na mo 70 years and na mo na me didi wo machi anti free 20 years going no na nipa start say e be free am nim wo mo ya wu bebre some crowd ko kwayo ka ache no ni ade mu andu mu won freda ade no ni ewi no from bomb man so crowd here na no ya do we say your friends Mami Alabasram onu say no onye ban ni o first na ye mfa oba embo acting bi from on concept no acting no ane sinimu maji afado no ne di ho onu no ye bange ye ga to be a bange la omu di achi ene ye friend wo mo okay so mu Alabasram bu say ne omo friend ya mo kwa na ma na wo mu no mo we omo keke ya wo mo keke omu di achi ne ya wo mo ana say wo mo timi ha wo mo ka no maba man ka simfo say no ha mo ka edwe so mo ha mo ka so tase ko foru afo ha wo mo ka be a man nyina no nti eduru ba bi no na afi so obi yare obi ma ne ye obi ma ne nye ne ye do ba be wuro ye di man wuro mu sa o be say be ma ne friend asibi no Akwaboa the BB artist or by Mercy na make so the BB artist or by Kwabro kind the voice
nyinaa te sɛ ɔbaa nyinaa nom ne yɛ nana kɔɔ nim ɔnom nyinaa saa tam no nana kɔɔ nim sɛ nu sɛ da nyini saa kyerɛ sɛ nneɛma a actors ne musicians na ɛte sɛ ntaa o ɛnɛ deɛ ɔmate yɛ ho na wɔmu sɛ ɔmhwɛ sini wɔmu sɛ ɔmyɛ woda bi yɛtena one truck mu sɛ nnuaka wei ne akwaeɛ a musician no tim ɛna actors no tim nti wɔn di ka abɔ musician no bɔ shows wɔn bɔ shows ɛbrɔfo nwunu no wie a ɛpɛtɔ ase wɔn bɔ wie a na leader nankasa abɛto ɔno ara ne nnwom ansa na wɔn aka no ato aso so kɔdua ntwi mu sɛ na kɔdua ntwi wɔ ban bi a na ɔka ho na wɔn nyinaa yɛ rasta ɔne bio no wɔn ban no na ɛyɛ ban bi a na ano ɔden wɔ Ghana ha paa na wɔn bɔ dance nko ara na ano ɔden yes kɔdua ntwi wɔn ban na wɔn bɔ no classic handles ɛna wɔn tiri baako kan ho classic vibe ti ɛyɛ nneɛma pii so akɔsɛn mpɔfɔgye ɔte ne ban 68 saa tam na dabi na wei sɛ City Boys na te ne ban 68 akɔsɛn mpɔfɔgye ɛte ne 72 so na produce te ne 63 saa tam ne nyina na yi kesi no ni adada me kan nyina no mu nyina obi atete wɔn ban dada o ya mo adom ne adada ne nyina obi atete ne ban dada enti sɛ wo hwɛ baabi a me bɛto wɔn free yɛ no a me wura mu no a na me hwɛ deɛ ne nkurɔfoɔ yɛ a bibi ketewa bi a no mpɛ sɛ yɛka wo hyɛ ne ade ade na me nyame amɔ me saa nyame amɔ me saa me bibia me yɛ bia no nipa de sɛ ne bia na wɔtumi ka kyerɛ me sɛ gyae sɛ wodi wo ka kyerɛ me sɛ meyɛ bibia na wɔ ho aka deɛ a wode yɛ dɛ wode ba last year sɛ sɛm kɔ ahyeɛ but last year deɛ mamfa anto mframa mu 2024 deɛ na mede to mframa mu obi ma amasase sɔfo bi ma amasase sɔfo solo 2025 nti mamfa anto mframa mu so ɛna disi ama bɛyɛ wei mbempɛ sɛ obi ate because this is the first time a meyɛ wei bi na obi ate so nim sɛ na si nyame ma no tumi a na afei ehunu baabi a yɛbɛkɔ ebi a yɛnkɔ na daka mu na no na me di agorokora be sinka me nya poase a be di wura poase a muntimi wura ma wo muji na obeda wura poase me metima wura mu bo apoase wo wura mu a nsuo na be say yi wa dai aba be toko so but mu muntimi wura mu fidie na wakɔ poase da yɛhwɛ no wakɔ poase da nyame ni yɛhwɛ no so chese oboyi an we wakɔ poase da me kɔ poase da but me a chese metima kɔ because ma dware ti me kazi me kodi me poase a metima kodu birthday o poase no yeba ko jaw ebeko da bi mu gyina bontia emboa Goni me besi wa ase ho. Se bi ye be wura ho no. Yeah, aha. Ebe mi ye. Na woni tumi bia tumi na ade wura mu Yesu wutumi ma bi mi emfa nwura. Ya bi bia ni uti mu. Mu ntwa so ha ya na dia ka. Ti shira obi bia amachi de sei. Wo hwa wonu oni ampofogye na na ye adwuma. Omo ye ya sana ono obeti no. O anti no kwa wo obre papa. Ansa na wote no. Saa tam na we ate no ho foforo. Opambo ate no afiri masa kwabo. Ati ba machi kwa ni move kakra sana na wachi so tini die obre ya de ko Nigeria oba ya gbin efi so ni ba ni si so no enko fom ta ni ba ni gidi ni wie no a free Nigeria ba ni ba ni enko fom ta oni friends o mu no kina wo mu na so e wo high life ti bi hu obi obo high life na o ye me mentor nti obi ti se Kofi Kenyatta sei ni hu akọ because of high life na ekoko say boy we so me hwe no amanfo ani gi no nti say on so me so ani gi no na nka me pen high life no but say amanfo kwabra no mama ni agi no kakra Kofi bi say ne oba me hu de ya o ma pofa no ati